TV for Faba Muntie, a Doom TV. Yeah, you do. Abusa said the kind and more a kind and ya war, a ya and now say to a baby or tosso in me, rapim swine fin and edem abishana, and then Anna a battery train, Comona, ye study and Anamo awanum so when German dear one am a baby a war, ye rahim fin. Now, Madame, I am more quabad or by Doom TV. Joshua or Himapa. Nana, any dear mo, Bobo Dine, baby, I'm free, I'm a bay. Every Asantehene and they buy a midin de Hene or Suster. I don't know a frame. Nana Ahenkai, a war Sita. Nana, Wadama, Yanan Siasa and ne, Ubesai, over Yenra and him. Nana, a monocran say. Yote and a trudo, if we say, I heard him watch it. I feel a brano, and anum trade upon in some for a beer quemua, Fina, a branason and no credit. Nana answer no, Ka Obama Yang, Mukro Moho Abacosam Ekakra, na and then Pempen Swam Mukrono Ababedria Mubeso, you rename. A crow said him Dick Aka and a Asantehene. Na Nsuta or Manyhiaa Sebi Bru Brasante Kotoko or Chichere Asantemano na Nsuta no Kahu. Ne offer 2 for take or causeway. Ne ever fane Nsuta Hene Precope. And Nsuta there and yet Nsuta by Yamono Manyhiaa on the deflated. Manyhiaa amount Numuno Nsutaka. And I better was a papa. Nana, and then they are mobile so I will yenra anymore. But you say, my young boy P and Sana and a day brand swam one day a bayan, and I baby son. And pardon was son of my bayan renima, and then one more quite some woman say. Yo, be Nenumini. Na, Obeshaye. I assume ni ye nature Nsoutaman or Asantehene. I boja man in penny for or CBB chred in penny for man in penny for so a CBB chred no. Fina Brana soa Yura up him so take a course or Amakwa said ne Omra na Ome CBB and Fanchereno. If you say Yavi Nsutano na Omaha. That is on ye Nsoutahene in ye peyo. This oba no be CBB chre no offer 2-4 say 12 reviewer or toss me not just an Hene no na adimu sanity. Nana Wadama, I am on Hene no or switcher in Rankwa, and I said, on the mind no switcher and sana or buy up in Swanny. O switcher must empenophobia can you round or take a course of Guan switcher no qua and no switcher no. Switcher na we. Sanchere or Manyhiaa be. There was a brew woman there. It's been no quatre, a Manyhiaa or no more a palm. I have to say, Kumohene, Manyhiaa, Nsoutahene or Papa. To me, they don't a quatre, Yura, Obano, a friend will be drew. They didn't buy better. Aha. Be a purposeful jobbing. And so Nsoutahene the offers in the jobbing, and so it be the no coachano, and that's sanity. No Sanchere or Manyhiaa be a beam. Nana, a baby, sir. I'm sir, or Hene and Wababe sign, Nsoutahene and Wababe side over Yenra enemy. Michidi sir, Marshano, and never be brave home. Bet me son a modern more said you cynic for a Cassania, Danana, and you never been potent in among who and who am up a say, or no end with Demo so Hene.
Sana de akonya be ma na ya hwe se de usuban sitie sana o manage watu na oyobi a onimongoma so oko school o Chiribu akodua secondary school wo we 6th form lower 6 Sabre na or lower 6 no call upper 6 we are national service to send we university and we are national service Sabre we upper 6 no we are national service we national service no okotoa so America UK in money ade born degree akoye medicine asisia no oye pharmacist na obre ne ho ase obuade na sabio sebe previous ehwe no so obetimi aboa Nsoutaman me bia ka Asantehene Nsentina na nahema yi no sanity anana yekosan etwa to okra ene ohene eba besai anasa nana eba abesai ede afutuo na wode ebema no osai wi a sebe ya onsesa sede musi huna na amunya ne mugidi a opese wodi muso hene no futuo ban na wode bema ohene futuo ede bema no de bebre ne bi ni se na ho brase mu no onfa na saa onka oman no nyina mom efri se edo beye pani obetra se asem a ede obeti bi se be ebru obi kura ekowi ade kura ede ba beto anim so wa hwe ekwan a obefa so a obekura se kro no sem awudi sem ne ade den ka ya principal asem oduru ho no mo a obekire se bomfa ma principal enti futuro de se ne obi ape nkoso se ne be mputuo no oman no begina enti kakra na meka no obe on kase na branch e beyere okwa akwaje no so ho basa ho be omanfo ehi what you say enti ade a ye odia no na ye odia afi no kre eso esese oman no kre eye adwuma ye tuntum oman ye tuntum ye fufu oman ye fufu basa na Hene no be koso prom ana no adama ohena ya kana asem ye friend say ni din no de Kwabra Asamoah Kwabra Asamoah no na ye ni nkonwa din ni nkonwa din e de enfanto ho ansa na otekoko so na obeka kire no na aduru Asantehene enyira ani na ba chonso di bia ense me di bia re jaso ahene mama ehene suta mama omunyina omohene ne me ahene ma ne ahene na na osu setre ani abada asepa na wo brane nchiremu a ode amai yo me damo asepa abusa ya na no busu setre a woye amaman Hene ene no atwetwe enkomo no na wache ye nsuta abakwasemu ekakra de futuo nso ama wono mo Hene a ene de wo ba besai ache ye nwura nte bekoso asemsem nkan ye ho na bra no so na eba besai a eno so mo nnuma nyina na ye de asomo Adum TV de ya ye di mu de aka na dos Two votes are making. Figure, Common Shine. Nana shall sit on you. As for everyone, no one sitting in the chair. Two votes are making. Jama, let's say, Ama, the Nsoutaman, I can't make a Nina Casasi said a Janu Ba. I was it, man, Madame, what to send this out to be not use so. Now, and Patamu, a mine, I can say,
atwa ne ho ahyia nti mpɛni sɛm ɔma ne nyɛ yie sɛ ɔhwɛ so yie a nkɔmpi ɔwie ne daada ɛnɛ de nyamɛboa n'ogu aberante a wotɔ sɛ mmea ne nana tuo mu deɛ a ɛdɛ ɔbɔ kristo si ne bɛhyɛ Yes, because Ewachim, Ewadam, Atakna, Wafa, and Sweeping Hill. numbers of law. Bafo Katagochi, Bafo Kaza. Thomas Living Show, Fumai. Ewachim, Midema, Millennium Children. Nana, Oba Nsoutaman, Sre, Shine Diana, the other can say, Oma, 90 woman, she and no shaman in Amami, Oba Kubu Nsoutaman. So tell me, Bosu. I will say this way, so Yama, and as you tell me, the best way is sent to Fuka. I have a little offense, and you will be 20. But I am a baby. But I am going to make a tour. Unanabako na ya seche na musumi befepa opa na tu say yes e na befia obai onu hwenu na ni na ka ko ba ye ni do ni kan be da ba fa ko ya ntam onu medu mo ni enye du ba mo nyewu ni bibia na obi ani mu dadi dakanga wati oba no ni say Nsoutaman o ma do atu you ga le da na sisa yi o wa wa ko ma na ina ojina he kúrò ọ̀dà sí ibú ẹgbẹ́ ló bẹ̀rẹ̀ àkùnkùnàsí ẹ̀wọ̀n máa bá ìmọ̀ sí ibi ìṣẹ́ni bí àkùnkùnàsí ẹ̀ nìkan wọ́n fà dánù wọ́n fà sẹ́yìn wọn lẹ́yìn so ẹni díẹ̀ bí ẹsẹ̀ fà tẹ̀lé yìí ọ̀sọ̀ ọ̀dẹ́ mà kúrò ọ̀dà rẹ̀ mà náà mà ọ̀dà rẹ̀ wọ́n náà yé ni nyinaa náà yẹ mà ní ìwòyàn tó fà dùn àbá pẹ̀lú ẹ̀ sí ibi ìṣẹ́ni nkọ̀sọ́ ti yɛsrɛ yi wura sɛ wompagya ne ti na wɔfa wɔn si biribi kyerɛ Adaroma, yɛde apɛnɛ yɛde na kasa dɛm akaka a yɛaka kyerɛ no yɛmu sɛ adwuma ne yɛwura makwan ne wosua a ɔbɛyɛ ama no ayɛ fɛ adaroma ɔma no Obi a wɔwɔ na ayɛ kama ne sɛ kakra bi na wɔdu ase ɛna ɔmɔ ka no ma sunsum ɛmmɔ ahenni mu na yɛmfa ebuo ɛma nkɔ ahenni mu Munu bi asɛm biara sɛ yɛbɛka sika ma wɔn ntina ebi akyi daabi ne ma sɛmɔta ɛsɛ sɛ wɔde kɔ a wɔde ɛnu ɛde akɔ ɛsrɛ ada som bɛsom paa ne nsɛ wo som ne su amanneɛ no nsɛ hu sɛ mpɛ pii wɔ amanneɛ no bebree kɔɔ nsɛ amanneɛ no ɔmo nhyɛ ne so yie ɔde yɛ sɛ ɔsua deɛ ɔbɛdu yɛlɔni ɛyɛ tragedy ne sua ne hunu na fɛ wɔn wɔfa ase na wɔn mu na Asantehene na wɔn mu yam no ɛnkyerɛ sɛ de wɔsi ayɛ sɛ mo ti nyina mo te ɛmu wɔn a wɔagye ama Asantehene ama Ghana na nyinaa no yɛn ɛntɔn kɔ so na ntoa so saa na ɛma yɛ saa dɛn yɛn tufoɔ ɔda wɔ mu a wɔn mu nyinaa sɛ wɔn nyinaa si ɛnsa na ɛso ntoa so wɔda wɔ ebu nso ɛ na ɔwɔfo yi ɔnsi bi nkyɛn. so Yamaka wafa no, we are near wafa. This is my answer. 8 So it's 2 million. Would you feel the answer? 8 So we now feel 2 million we are. Now such a we are, and some of Becca Cracker. 8 7 years we now Panama Pro. Nobody to me will say we want us so. No more common search and the dance be only at the hinton dear. Oh, what I say, no to say one of the so I say, a woman and no say, no about walk. As a bonus is soon. Jump. Jump. Say now, but we have my voices in Jump. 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 Sit there. I'll pay the bill.
abɛka ho yɛ sɛ bi montaase mu nyina apagya ma abɛka ho bibi pa ma fɛ wɔ mo nyonkuma no wɔ mo wɔma transe dikoma no ma dwene ho susu na sɛ kɔda mu a ansa na sɛ bi abɛkwa de ho wɔ fa ase ATI koma wa ira ko sa ya za ko fi ade aba dikoma o ira kɔtɔkɔhene na de bi ayɛ bi ɛba mo ba yɛ wɔ sa ko fa ade aba ATI na asia ni sɛbina sɛbi ase no no na sa aba sɛbina sɛbi mu aba ka fa kontas so ba bɛka wɔ fa kontas ni o ya si mo de achi mu ko so me ha o sa aba sɛ gya se de ɔkyɛ mu ɔsom no ha ɔsan ba wɔ ATI da ko ya achi ono ja so munya da ko gya akyɛ no gya wo nkyɛn nyinara jom ya yo kese sini nyara no wo fa o da yɛ ɔkɛse ATI ya manyimfo akonya na ede ma wo tete akonya na ede ma jom ya ne me bo ase na ede hye wo sa jom sinti sɛ wɔ ka kyerɛ no ni nyara o da yɛ ɔkɛse nanso ni nyara na dia ma wo mo ayɛ kɛseɛ yɛ mo ayɛ bɔ aseɛ sɛbi ɛba sa ma gyina yɛ ɛna na wo gyina nim sisi ATI ahyase na ede be hye wo sa wɔ sɛ ahyɛseɛ jom ɛna na wo gyina ma ɛbɛ hyɛ wo nsa ka Asantehene dia na aba ne mra tesem so yɛ sante yɛ ka sa no man na sɛ na sɛ wo makwa na sɛ wo ba na ne man tesem ATI ne di chim da dia ka bi o so ku hu na ye wɔ sɛ no hɔ ko a de ko ko to di timu dɛ deɛ ka biara ɛsɛ ko ko den na ko ho na wo yɛ ma no ATI yom be ja hu a sɛ sɛ wo ka kyerɛ wo ba emegya wo ho uni ko ase fo ni ase bia wɔ sɛ wo to yi yom kɔtɔ ko no fa ko pɛ no ma ko nso kyerɛ no a wo ni ko ba so fo na ko fa bia wate ATI uni ko ase fo ni ayo ko fa bia wɔ so ni ko fo na ko fa biara ATI na ade mo ase mo sɛ sɛbi wo ba na wo ba wo fa nkyɛn deɛ mo duro asɛm asɛm wo yɛ kɛseɛ ɔno kɔ wɔde no wɔ sɛbi asɛm ogu ase a ATI ase dia na ma me afa process ba ma mo nta ase dia bi so kuma se wa fro fabra na nta se na wie nsɛm ho na sɛ wɔ asɛm ante to ɔfrɛ wo ATI asɛm na ko abeso de suma to wo ma wi aba nwumrɛ sɛ so ta sɛm na sɛ ko so so mu a wo ma wia na ɛho anim wo de sɛ bɛ anim bibiri no ɛna wo ba ATI na aba sɛ ba obi awu wo ba wo fa wo fa so nwumrɛ na aba sɛ numrɛ na wo ba so ho za aba ba bibi na hia na no me ko ade abeso ma so wasa sɛ ba na ɔso hɔ kɔ na ɔwɔtwe hɔ no na bi na ehia wa ba wo de bɛ so sɛ bɛ to kɔ bɔ so asum na sɛ bɛ waka ho asɛm sɛ bɛ kɔ wakɔ John so bɛ wɔ hɔ adi a na sɛ asitena Asantehene na sɛ regional house wɔba hɔ na sɛ bɛ ɔsɛ bɛ afɔ sɛ bɛ bɛ ka asɛm ɛno nko a ɔsɛ deɛ ɛni kɔ sɛ wotom wònyɛ ama ne bi gyina anim ha koraa ɔsɛ ne kɔ sɛ wònyɛ ama ne bi gyina anim ha koraa ɔsɛ wɔka kyerɛ nyinaa no ɛsɛ ɔde esuri kɛtɛ na de n'aso tumi yie. Guy ni nyama ni bedroom and na ya asema wo so ɔsɛ Nsoutaman me too wo kuma se fo ani jom sisɛ Nsoutaman wònyɛ ama ne bi gyina anim adi a na yɛ asɛm asɛbi ɔfa na ɔgya wɔ kwan tumi yie. Sibiri na na wɔka kyerɛ wo. Bibi na eti wo dia bɛsoma so. Ba ha se ya ba se tena. Jom. Na ni Asantehene asɛm na wo de ma wo. Sibiri na na do aba be so sum. Na baba ha sɛ bi ɛyɛ wiam sɛ dia na yɛ Asantehene asɛm. Na sɛ bi wo ne ba bɛ tra sɛ na sɛ bi dia kɔ so. Wa hwɛ maka. Na bibi na hia sɛ dia adadwo. Na ɔnso na ɔtwe hɔ. Wo da bɛ so wɔ fa sɛ sum. Na ɔkɔkɔ ba so. So we go, Jamie O'Donnell. Let's say soon. Opepama, Wakan and Mre, Sabi, what the Baba, a bar, there's an old bar, no so unpack, no for a bar, no at all, so no sooner or tree. Oh, but no do one now in the office. So, dear brother, Papa, woman, to me, Jassy, or Mammy, children, between that chance and wolf, friend or mamma. Sister Brown, young, a collar, small man, till Nancy, or two catchers ahead, more for a bar.
a priest will be doing about Manamra. Yes, So, John. Yeah, you know, yes. So, what the so home? Then I'm going 7 or almost that. What does so cry? Young, Sister, running your command, who toss the world now, quietly. Some of them other going to remember. Sister, you know, some go. Jolty, or come in now, or come home. The little ones are. Yeah, but when they be brass and team, they ain't here. Or say, yeah, but when they be brass and team, the other one said, and Quadia, to be go by the church in the man. Or say, because to know for no baby man. Yeah, no, since I catch on, what is that? It's the man home. Now, so 2 more we are potassium. Part of the day, could never show you. So, why all trust you are over? Who did they be out of the so, it is a what is the one I will you? John, for women, and I gave a said, then, you know, more ramage, and money to me. So, there said, no bounds, said a bit. Mamma, quite no more familiar to me, but to me, we are no quite a better tour, and I know the gentleman. John, maybe the amount since the Silvery. The very free double or no longer soon. When the 2 million, as long as I say, the feta, no crack, who could grow. Never going in a Obano. Bama, going in, plus Obano, and then all to me. And you are one you overcome, when you go Dragon Dazim. Or some now on your overcome, and from what doesn't know, who will come and ye. So by film. For when you go to the ball, Sabi, Oba. ATI! Young. Young. So we get a clear one. Sabi, my partner will offer you. After the Damas of Nubaka, we don't know the Kabi, Sabaya. But that also, Sakuna said addition on Sat, 2 million on Sat, it won't do. The game I will ìhẹ́ máa bò tẹ́lẹ̀ ìhẹ́ máa sẹ́bi ọ̀gbìn díẹ̀ àti di wọ́n jẹ́ sàdé ọ̀fà ní wọ́n tí wọ́n bí orí ẹ̀ka tó lè kyerẹ́ wọ́n. ATI. Tìmí de ìwà ọ̀dọ́kọ̀ ọ̀pọ̀ àmì àbọ̀ kẹsàn-án máa wọ́n dada nti ẹ̀nẹ́ pẹ̀lú musu ọ̀dọ́ ní dípẹ́ náà ló bẹ jẹ́ kùnà yẹ wú ọkọ̀ tí a ní asọ̀mọ́dé òfin sẹ́kyerẹ́ àtọ́sùn mìíràn lóru ọ̀fà ọ̀bà nínú ní àwọn afẹ́ àwọn ẹ̀dùn ọkọ̀ tí a ní asọ̀mọ́dé. No, all of them are winning. All of them. Well, what done now? Why? And that's a new for the offer, the year but also. And that's a model fee. That's a model fee. Such a to Subiano. Offer the young to Moswati. What does it? As I be a whole game. Super Johnson. The show 2 4 time. I can't get said. Or Hene I will be. Let's try to papa. Namason some papa. Mina na teach no. Or for no to. A you and a Joe. Member. The damage man. The 2 4 time. Yeah. Me upon church of Kumafo, a suitati of Hene.
ɔhene a ɔba yi mesie otumfoɔ tam kɛseɛ ɛka ntam sɛ mewura a ɔba yi mɛso ne so mpa maama na futu pa ɔfrɛ ma nɔpɔm awiam anadwo nsɔe a yareɛ sɛ ɔfrɛ me na sɛ maama a ɛtutumfoɔ me within Nana or Sabusu Nana or Sabusu do not toss me as the Koja chain. It's rare two from time the second time that say Nana Wabba when you shani not to have a futupa, much larger the park. Need find so many the sunshine or from the Pope and you. Meba, so mama, not to you, two one time. Yajina for fear. That's when you are that day. As I said, I'm putting on one. What do you know? What's that too? I put them at the first one, master. That's what's the grand. Put them at the first one, I was here. Was that the one with you? You cannot sit down. Ow. Wasadi for Bunagwasio, Asantehene, Nasingin. Autopilot Nase, Probianet, Nasingin. Autopilot Nase, Probianet, Nasingin. Mema Probia, if you have money got up again. Mema Probia, if you have money got up again. Asante Chantosh Mo Champon again. Asante Chantosh Mo Champon again. Asante says the boss meditate. Asante says the boss meditate. Probia Santinade, Nasingin. Probia Santinade, Nasingin. Set the chair more than your visio. Set the chair more than your visio. Why never does the soul to Panina Gabakumazika Pobano? Why never does the soul to Panina Gabakumazika Pobano? Binya Sabia Kobe. Wobinya Sabia Kobe. I'm not telling you about the Mefet, Nasingin. I'm not telling you about the Mefet, Nasingin. Travan and Top Mojen. Travan and Top Mojen. Other for the Dutch Mo Champon. Other for the Dutch Mo Champon. Oh, so Nicolos meditate. Oh, so Nicolos meditate. Jaqua Darena, Dia Jaqua Darena, Dia I wish you a good much more Champon. I wish you a good much more Champon. I Jaqua Fise from Pool, let me very see. I Jaqua Fise from Pool, let me very see. Set to turn more than Yarisio. Set to turn more than Yarisio. Why never does a canteen chair watch it down when it's a one to Sicapobano? Why never does a canteen chair watch it down when it's a one to Sicapobano? Binya Sabian Kobe. Binya Sabian Kobe. Was a G for Buna was again. Was a G for Buna was again. Ugas Antinade, Nasingin. Ugas Antinade, Nasingin. Wo better to cover the Mefa Bunya was a Juna Shemera. Assembly, Jennifer Sextra, Metosuli. The string of two for the town Cassia. That's what I mean. Sextra would be kind in the night. I don't hear no suffer. So, Pa, in another soon, Kura in Asantehene, and I bet also. Being that shooty, shelter. When first we knew, said my hero, you were a Casa. The Sharia is very so you are very important. And as a mama, we took it. One
Abani dala shabante sunne. Arabani ne. Arabani zaya chuma chaponi ne. Arabani zaya yanwa. Oh!